Amamrani amani agana mamrani amani asante mamamrani efrititio anunti na odose Werempehene ema yeshia. Yeah. Ema yakọ esama tirenkwa. Yeah. Yakọ no eye ye nana okwekura nche ya obefa ni tu. Na tirenkwa no nso ye nimonyam sha abusua no e de ahyew. Tina yakọ ene tirenkwa. Mepacho wada Roma we ya branch ene ye frɛ ose. Efrem nana ya Ankomah. Nana ya Ankomah. Na nei wa husu asesa. Ti nei udin no de sen. Nana ya Ankomah Acheampong autosumie. It's a Acheampong na abeka. Nana ya Ankomah Acheampong autosumie no. Kwahu aduamoa Kwahu. Aduamoa Kwahu Werempehene. Werempehene. Yeda ase. Wada Roma ye kan rempe ase e kire sen. Werempe ye youth nkan say mante na mabawa adom waboafo. Mrantie ne mabaawa hene. Hene. Yeda ase. Nti na mabaawa no side na ewo mu no nti ma di na mmema nso edie. That is Afra. Na nia okoya obefa ni tu na ye fra ni sen. Ye fra nana se wakore odikan. Nana se wakore odikan. Odi akonya no fie dodo sen. Aduenu nwotwe. 28 years. Yes. Okon ekura. Ono ankasa mfie wodi ye no okwa ekura no 88 years. 88 years. Yeah. Plus 28. So nya 60 years. Ne den sia so. Oda Roma na nso anya bia nso anya mfie se. Se mi manya mfie aduenu nkron 59 years. 59 years. Na je sa cafe nanka sani ono no bedi ade no na sa sani esisa so. Abusua ben na di sa akonyan. Abusua di asona Werempehene akwa. Asuna de hye mo na motikoti se obi ene mo no ampa. Meda se na se ya ye de dwumadie kese se ya so ye be hunu bi. Wotia patem no. Adentina na etisa. Na ayeso besom nti ese odikan efo sumu no mu ayese nkwa sumu no wahu se ne awde abusua no so wo respect ba mo bi ya nti sa ya amane ene amabra e beto ye Ntina na wote fom wasamonai. Aha. Na wo ba bia anya wo ya wotina yakwata ne samonai sa na dodo se. Obe na miensa. Na miensa. Bia ewura hyawa no nsensan. Ewura hyawa no nkasa. Uti. Uti peno de abuti nko. Ni nyina ye. Na etisen wo fa sa tibia nim no na ukune sen. Obre wo mu. Ema hu se akonya na obefa no so so nya de eda fom. Obetima kwata ti mu ntu eso hye ho den. Ntini nyina ye experience ye do fom ama wahu niam na ni so. Nti enyo house nti na wo de na enyo how ma da bi na enyo how ma nti edu ba bi no na me hu ne se bre ni ade ni nti wapa abakra na nti sa wo mu ani die ne me de ani je na ye na wo nim se sa na tie sa pepe nti ne empanifo so aka ho asam ahyem nti ne nim se na tie wo hunu na na obefa ne tuoi adie panifo aka bi a kyerɛw wa experience ye no wani je ho ade a eye se ohimpon bi a edu resi a ye na edu fom ebasa na ehyewoden na ma wo so hu dom na obedi won anim no wonu wahu anam tutu ye se o ba beso enye se o be hye obi se wo yo hene e wo obi so anti ye do fa sa nkwa so mu a ebe ma wasa ahombrase sunsum no ama otimi de asom abusua nti wo de o fa mu saa no na wo pe na wani je ho sanse ya amane ene amane sa pepe medasi nti sei ya no ede na mrante ne maba wa aduamoa kwa waduamoa aduamoa ne obi wa santemem ti na me ya na ma de kwa na bata ho no kwa aduamoa eye oman kwa oman nyina benkum sa emu odu nti saa de bre ya waba be somoy ede na yen hwehwe mfiri mu ewo the way forward se ye de mabitua emaba wa ne mrante ano no ese ne di kan no ye bobo ano ne ba hu so won da chi bi won anim
nti abrabo bi abobi anyani daso na ye ka won na ye kire won se eso bo homoden wo abrabo enye ne nyina mu no de beto o family so aha nti eno no timopo a epese emrante ni hu se meme na mu abedi ahin kese se ya wo so wetima bedi no abrabo te sen ene wadwuma so awoye nti eso mo wani ko wadwuma ho na hwe wadwuma yi na hwe abrabo so yi Ahenye ye mre se eje mre esan jisika wakonya na anya bi asase da akonya bi ya sika wo ho sika ne sen abusua ne dɔɔso ti se uyi unyi na ofre abusua se yemra wonso ya nipa na ye ti se dom wo wachi dia uska domo wachi awiska sa pepe sawa ho sa na tie na wo ka bibi se amrantie no be bobo ma no be bibi ni a wo ne omo akwankyere ne afutusem se be omo so be ye adwumadene na wo manya sika hwefie ne na daachi bia no ombetimi abedi de konya no bia na edie na abusua baako eya asonafo abusua pe ne di asona abusua na wo mo banku aha nti se edu wesu a na edu so sa na eko obi wo ho ano en se o medi hwe nti ni bia life no aha nti ebebedu so no no anhwe ane wabrabo no sebe yede mo ane nyiye no wonu ho so na ka kire na meda se na wonya mefro mmetena mpanite no na wo abrabo bi a wo bo wo lifestyle bi a wo ne abusua pie kwatena baabi kwaje mani kakra wo ne adofo bi tena baabi didi mo ho nkomo kakra bi a wo niema bi a wo ya abrantie no na wo ye sese ya wabetena mpanite no wonya abrantie bi saa niema bi wo ho no mo a wontumi nye bi ekoba ne saa sese ya akoba ne se wo ne wayonkofo abusua ene kuakuo bi a wo ne omo etaihia didi mo ho nkomo jejeje mani wo kwan foforo bi so sese na akoba ne se wontumi nye saa no ubehu ne se enye ade foforo na brabo na sesa no sese kura na nema covid bae na sesa brabo nyina covid abesesa brabo deda nti ama apiepie ne faha wura ha no no asusu nti sa brabo no me in person no menye that outgoing person aha nti enye den aha I'm very reserved. Oh, okay. Nti enye nwanwa enye den enya de foforo ma me ade a na ebe ye den kakra nse me lifestyle no me som but one say edu bedwamu dia onsum sa se ne dom aba ye me fese me serve ka wo serve o ye say no de enye yesa but me ne me yonkofo ni hia de and de nti no na the only difference but ebe ene se hia ahemfie ho no ahemfo no ba ya ne me kofa nsape ne obi twen me asebo refi me ho was ade a metai nti no se David yes ade a ha ye bobo meka sawa ho nti omda bo kasa wo somo me somo no na se makoto makolo na lo yi se na otifo mra no ne asem ni wakolo dada nti ye bi di mra no so kakra edin ba ebe fa ebe ye used to na wo ye kwaw aduamuafo mai won kan wo mo Benkumhene sa pepe na sese ya obefa wona nanu mutuo eto we nso de mu odu sa nti saa kontre dwumadie no eno be ne den nkampanifo be susu ho na kwan on person de faso no eno bi ni ahoden sa won de bi susu ho se enye bi a da se enye obi a ye de bi su anai na eno de se no de mba en sa no be fo bi foforo so aba ade aba na entimi nkoba se obe pita no no wasan kita we aka ho minnim ne sa but the mpani siam so wo ho eye na nakoto so hene osan ye Kwahu council oman ni nyina hene wo nkran to di mienu nyina but minnim ne a nkran hwie beka
Mate. Ana me ntwe bebre wa bre. Watna forma samonai. Usisi wa bre e wo se ante etene no kakra ma. Dwumadi ne nso ne wo kwotoa so. Unye ntimi ha bebre. Odaro mafuso be na ade mamabuna. Yes tusu ayeba. Sempani ni wo fie, se ni wo fie, se ahenni kura ni wo fie kura. Enyini beto obetimi abeye abusua pani. Eye mpani nie. Ena wonso betena fie ma mpenkwala de asema beto wani ma wama wo mafutu nti afutu be na wo de ma mmabunu ma waye maya na tie ne maba wa hene de afutu na de ma mrante ne maba wa ma matimi akro mo ho so ye adan kwa mmade no panini no twu mo ten e beto tu ye afutu amade ma mrante ne maba wa no se usiso a mpeni kase mo se dimpa eyese ahonya mrante na ba sese no pre pisika e prepare honya we nya menya eno di America eno emfa hwema bobra pa ne mpanifo nhira wo na me nhira na ma nipa yodefo nti metu onfo se ya adwumaden adwuma bia obeye bia na enye sen se obekobokro no nti mafutu kakra mede ma mrante na maba wo se onye adwumaden na nyame nsem no nhira wo no udi nyame mra asem so na nante na kwan mu a bibia be peye ne daachi bi position bi to ana hindi bi to na yebo wudin a ho amasem ama se me no sa na manyese nti eno ne kakra me wo ma mrante ne mabawa me da se na ne wonana nana masewa korea otoso mi no kwakura fane se ono gina wanimu ni wonana gina wanimu a anam achi na wo ba be di asem na obeka kire nana sewa korea otoso mi edikan mpobwa na mabefa ahye no eso sen me watafutu ade bi ade mam se nana kanokre nokre ade ni fita akase fita nhwe nim se ya oyere se ya maame ka sa nokre no ene ahobrase a ode nante ye no adu akwa agija din a yeso abeto ase nana pasa nimde na hode no mamusunsun na memfa nto adwuma paso na udin atahye se ampa ye befa utu no enugwase amama bi anka kakra mesra fi ho no Pia nana etu Selina eye aduamo arempe owo nkranfo ose madi akonwa no na aye wo fe e na wo di bi enti dinini na pagya akonwa no na ni monyam hyen mra aduamo enti sese ye nana awabai saa no no so ba bi dinini apagya ama aduamo aye krabehwe dwuma de obi ye maba wa ne mrantie so hene ennafom ntinana yesre nyampama amen yesre nyamesa omo ahoden efititi media production dia ye kan ne se omo wakukudro yokudro honhom na fagina ema wo nananom na ni monyam hye ne ba yede bi mo twedi ampo na wo nananom a obo didi o manamo a chi ne so no wabaye nyima pana omo beye wabetoa so ti yede nyame gya amen it's das mesmo da mase bebre Titioi amamrani amani agana amamrani amani asante mamamre nefri titio every titio anunti na odo sewa memenu abase want na wa amamre nyira na amamre nefri titio me kai muse so refi ukromo yina benya wo yira bedwase amamrani amani every titio amparo Adwa gospel hima yeah mamra ya to twin ye menuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twin ye saya to twin ya da bia be ha ye yeah mamra odo sa wa memenu abase ya to twin ye free samamra free titio mamra ya to twin ye saya to twin ya da bia be ha ye amamra ya to twin ye na mamra nyina free tete wate odumankuma body nyina wade amane ka ho ene amamra se ye fantna strasi so amamra wa ya to twina da bia be ye mobo enu ti wodo se wa memenu aba wose want na woda eme amamra nyira ai onya
Akropo Jadi and Pabua Modi Amamere, Aquaji Abasobody, Amamne Free Wagana, Yanutina Santine, 2 4 7 to Abepio, Wabo Dasa, Wabasuse, Omoni Ejuma, Sana Nana Mampoine, Dansibre was Sebonsu, 1 and a pound for, also Omoni Ejuma, Amamra Yanton Yakadi Amamra Begonsem, Adwa Gospel Imana Minka Bishemo, Neswa Mamrenti, and a Makoya Ganda Ambassador, a Chesa Mamre Waya, Yanton Chenewati. Some year, Mumia, some year, Namamra Yagina Opinti, Namamre, Yanton Chenio, Mamra, Yanton Chenia, Saya to Chenia. Yeah, I'm a free some way, I'm a free yeah, I'm a we have some way, again, one the beer more. Yeah, I'm a I don't hear the baby, I didn't put him out. Yeah, or does say what about Tampa? I'm a man about Mammy and my wambo. Yeah, what's why you were you mouth? When I go for the Acheampong, which I will be sure. Yeah, or does say what Banana Bay? Yeah, on the Mamma,